Abusiafo me cheche amu nyina na me won komo bia me pese me ne mu nyina ye di ne esua de na nano ya woda na wora husam bi si wo Kwahu kuro ba ko friend Abetifi so ene say onse maka kire mo se ade fa mpaninsem ho amamre ne amane ho ya ne ho hiam yi pa fi se sabi obi fa ne sabokum nkire na gakwan na gafie kwan na yetia ye bibifu yi ade ba ko obi ntimi nkyerase no obi nim de ntia yete saa ne se ye wa amamre ne amane bi a obi ani bi wo ba bia obi aso ntimi nkyerase eyen na ye dia fa ko nipa ni fre omutu anamo adnante ko piepie ba bia se ya asantefo kabo mu ne ya kanfo ba bia kanfo fri iba ye betena mu e wo ba bia ne broni ba o se fre glucose yimu gicha ye ebi ye gwanfo ebi ya asantefo ebi ye de aduanafo ayokofo bretuofo adansifo dagombafo ye nyina no ye wade bi a eya henie na saade no ye dia etimi hunu a na hu hia me se ye hweso yie se hia ye si ye wosika si ye ni sika ye hwe ya henie so yie na no ne ye de na eda ye wada ya daboni bi to Kwahu Abetifi fo won se sa din no eda ya wada no nananom kire se ye yawoda enti sa dai Kwahu Abetifi fo nananom ne wo mpanimfo nyina ededa we beto se ye dabone fi se eda no nkesum ya to Kwahu Abetifi fo ni Kwahuman wonim de enti amani wa asam no fi se Kwahufo ni asante emunwa ye de no wonom so de ne yi na enyina kaboma ne ye Ghana na maami yo wase hai ba panin obon homana ne se ya santoa of our time ena wohene wo soro hai wono nso ne Kwahu Abetifi hene a ye frɛ no nana ne dinu ne ye Abetifi hene dinu ye akyemfo asiedu agyeman otoso miensa a wo ye Kwahu Abetifi hene en wono a ne sa ye Kwahuman ni nyina adonten na sisi ya me no kasa die mpo Kwahufo hene awo no ne ho aba asɛm ama nananom din hyehye bi agukwan mu a minnim no mate no yesi wono mpo na nso won sa ahwe akire de ma Kwahuman nyina na hu se Kwahufo ye nipaku a wono mpa wono ho asɛm Kwahufo edaboko wonim dwadie wonim sikapɛ womo hyehye ye boko eti wono ho ni asɛm unte wono ho asɛm Kwahufo saa netie unte wono ho asɛm na eda ya wada ye daboni bi di Kwahu Abetifi fo a ye Kwahuman nyina ebe ka sanananom a anyere wono no man na anyere ne ho anka ye ni nguase kese de Kwahufo nyina na bia be ka Ghana ene amamre ne amane ye dananano ase bambofo MP Abraya Champon ye da wono nyina ase now di asɛm ne tie nie obai maami warwase ha ye frɛ no woso ye frɛ no ya santoa yi entiye ne nkyerɛkyerɛ kakra ne kasakyerɛ kakra me yehunu sɛ wonu ye busuani die nokure no ye busuani nemum won se kane ne bi wo ha wo hu nananom asɛm me kan ye me kan me kyerɛkyerɛ nsɛm bi mu na akyerɛ wo kane no nananom bi wo ha ye de akunwa ma wo a ebi aka bi wo ho a yese obi hoho bi metua ne tua ne no asa krata bi ne de akunwa ne bi ama mo so ho ai nti itima na no kra no santehene no odi asem bi ema denya asem hema ye ko wie mu se ye de akunwa bi kura ne gya no ye wie mu na se no wonye de hye na akunwa ne nya de ne mu wo behwe so na ma wo no asema me no woken na nanu me kan yu bin kasa mo wo no nanso so enema kakra ye hunu wo no se na yime na oba pani e wase ha ya wo so obo no homna ne se ya santoa yi wo hunu ho se Kwahu Abetifi nkunya ne bi ye ne dia na ye ne nananom dia na nna ne ye hwe se ko de mara kwan so ne amamre ne amane ye kwan so no wo de be kasa asɛm no mpo se bia de akunya bi kura ne gya no se mpo bia akunya bi ye ne dia na nananom de ma wo bi so wo medi o mehwe so na aduru brebi na wo beje wade a wo beba beje wade a sebia mu ye de gyawa ne ye de asoa wo enti sa ade aso bi a ye munu ko mu nye pacho muntie bi paa o me se so
se nokura mu mpo di ade gya obi ane dia wo di aso ano nti se nokura mu na maami a wo no mra ne se woye ya Asantewa of our time na se wo hu ne se nokura mu ko Abetifi akunya ana Kwahuman kunya no kunya tuntum ye ne dia amamra ne amane kwan da ho a se ko fa so no de gye dia to so biu Ghana no wo mra se ofa so bi ni se obekọ court ade ne ya me dia na maba nanka ayefe na wedi wa anya ne sawo nanu ya wada ya homache Kwahuman Kwa Abetifi hene dan bantwiem dan na boboa no adwudwe na bogisem achemfo nkonkoti akokoko yenie woni hwan a emrante akintra wanfo a chese asɛm na ahomete chese mfoni no mitimi fa nkyere mitimi fa monifoni ne nkyere memma kintra wanfo a chese wo mabapiem na eniamo ho sɛm wo no koye bone ko china nei chia Kwa Abetifi man hene ohene kurori ti ahomete mfoni no bebre ho a mentimi nyi fi se asɛm na ya asɛm kase be no na hime obey oni o de yentie ne kakra na yento aso ye benya obi amana kachire sese ya ane de enne ye tutu matunu ye no menhwe Kwahuman enna ho pan meyi obi wono no be ye acting akachire popem se me ye tutu ye nyina wi a me de ne osefata wo firifia ha sese odi Kwahuman don't here no meyi ne dia kire o mai enti na hime na mufanche me yeso mufanche me maami a wose ye frɛ no ya Asantewa of our time wone mrantie no bowura fie ho no sebe eniamo ho sem koye ya wo ye no ene hu na no dene na nye etai na ahomete o asem na no dene na mrantie no a wono koye asade no wono ni na asemi na no de na wokoya womko sabi wo mrantie a wono mfiri kromo fa mrantie kintere wanfo a chese broni beso wo ye tax no womko chi pap ohinin chi no ba ye de ne betena fom ehu na wo wie wono atimi nya kokoduro sa tena camera nim otena camera nim na wose mumientie nei mini oman hene awo Kwahuman ha woni pa bibre bia na susu ni kwanse o famaji esi han se yesi Kwahuman hene a na ye me na ma ye wie no enti ya Asantewa Kwahufo ya Asantewa idie wose Kwahu nkunya ni nyina ye ne dia Kwahu nkuro no nkunya ni nyina ye dia te se nei Kwahu hene akoye niam bi ne yetu na de so wono na yese wo ba besi ope obi obe act ne mum achemfo asiedu agiman otoso miensa Kwahufuo no ni hu kwan se wo mefa ne so na nya adonten no hwe kire as Kwahuman ne wonte ase enu ntin wo se sa manante afiri nkana kuro no bi so langasefo na wodo mo koya ahometi o na wakoyire wo hinin de na chese agemi doso nanai wodi afe achemfo wodi afe na wo yes awieye no na wo moto nkra ne de call mountain so bi call ye konkranya kodu MP a wo ho ye bra champon na nana matan konya bi so te ye na ekuro no omo ba be farmers day na wono mo wo me se me hwehwe mu na me ka kiro nsem enema me hwe yansa na se mu ba be ka bia mo wotie no na wo ma toto nsekan bi wo mo be chiche akuafo kotokuro do nsekan ene se firi he na mrantie ne maba wo kurom ho agye kikraw no mo gye kikraw no mo ko yi sansekan no sansekan ni nyina o na wo mo de koye se ne nso bo a wo se ebo me ya Asantewa Kwahufuo ya Asantewa ni tira nkoye yie ene mrantie a
wo kosesa wo free nkran e de ba ye se wo no na ye the original de royal usi Kwahu hene enna kromofo mo nante ne maba wasese ne somugie na de be wo wagu ye hene nimu ase dia ene ye won so ye begu wani mu ase me pese mam hu de enti a hwe ohene nana kafra me pese mam hu de enti a kromofo ma no ekoye ne saa firi se wache ohene no pemu no e de na tena se ni wote nanim video na no hye ano hye na kromofo giga ye no ye eti kromofo giga ye no ena omo so koche ya santo yi ena ne wo mo so de ni si abonten se wo de ode ayi ne de ani Yesu betua okabone ene kromofo na nanom kura na menyi so omo nya we ti kromofo mrantie ne mabawa eye Kwahu Abetifi fo ene de ani dene etwifa mrantie ne odom baaye ne so ena wo mo koche maami ena de ne ode ye wo hene ne pepepepepepe no muso bi di bitua ne ka na wo se asam we no ho se ye baabi ti se santimamu a nka maami wodi ni tirato ko di ni tiri ato me gidi se wa hoti ase wa hoti ase firi se sa wo hini bitia kunya so na langas besore se wo mete wo hini so tetekoko import mi ko che no de ne tena se te form rogro no ho dabi aka mudi mutiri beto mesink wonu mu nyina no ko mu huna wiya bieu wo mu nyina nya do me ho wiya bieu santimem hadai dabi to fo brempon dabi oboa kra na nka mudi mutiri beto so ka mudi mutiri beto enti Kwahu Abetifi wo mantefo so ya ade yie se na nanim se won na ss wo de hye na wanfa amamre ne amane kwan so na sempo na nkonwa kora adi nsesa akodu obi ho na wo beje a yenfa kwan sai so sa hooligans se kwan ya yo fa so atrutura asem sei ne wiase wo nsam ye din ayebum eti de mo hwei enya me fese se wo ba pani no de okoye ye no ye bone de jana mabonte kamede be kire mo nemum eyensena ho edema wonmu a edi amamre ni amane echi se amamre ni amane hu hia wo a wo mfa tritrasem enkonkoye eti na obai ena chi se Kwahufuo no mrantie ne maba wa Kwahu Abetifi fo se ene won so mugye se na ade aye akyemfo asiedu agema otoso miensa eye Kwahu hene Kwahu Abetifi hene wono aso na ye adonten ma Kwahuman na waye ne se dia ene na eningwase bia na esa woje mepesa mutie ne ye pa eningwase bia na esa woje fi se wamfo ani anto sampa se wo ye de hye ne nkonyi ye nwu enkonwa ni mu asasa enkonwa ye nipa ye mugya enya konwa keke akonya eye musuakuo mogya mo nananom nti na wamfo ani anto na watimi amamrante akintra wafo mu nimpwe na atrutrasem de wo afiri nkran timi de wo mabedi abosa abrane de a ene na Kwahu Abetifi fo ebo guna oba ye ni mu ase a odi se gu na ni mu ase odi pa fi se odi se ye odi brem odi fo ye mfa trutrasem enye sa na yema we it is en muhunu yi se oba hima bi na mabonten na maami bi a ya bona adagya na mabonten a baami ade a wo ye no na eho Kwahu Abetifi hene de na tena se na edi ne ho few ahomete o asam na no odre na anodre pa so odna tena se wono dna tena nanimo maami ye ne edene chi wo hene dna tena se na wo kasa kire no ano odene enti mi na mi hia se me yesa de we se bia mi won fi so wo hene oda so tie akonya so
enna de o maye no no mpaninse mu no ye nworo ne mpaboa ye nworo nam akunya ensi ye eye trutrasem enna nipa bi di aye no na nan won kafra achemfo kwa Abetifi yene na kafra na maami etimi di mante na hwempanimfo bi eso tete ne nkyɛn ntimi ntunu fo sɛ dabi de woyɛ no de asɛm bɛba na wa timi abobapa ya deja de na tenase no wo kasa kyerɛ no tan mante no so bobapa boro no mante no do firi nkra bae no boro no ntimi pɛsɛ yenua no bate se Ghana fo ni bi kana de omode ye oba maame na anya de hwede wo kyere amamra ni amane mu yeni oba si oba sore se obekon tokwa wo konsa beba de mema ntokwa no wo kono utie maame no wasem no ade no wo ye no a nani da ho onim de wo ye ade a wo ye no eye niema ho sem enye mi di video ni bi kyere wa o hwira be o sekora be fem anytime in person a video na de omde ye nana no wofo mo said ye mrante ni si bro papa no enwanwa enye eto ye sa wie ye no na Kwahufoɔ no so jiga lie ene so obu a wo se ebo video no bi wa na ohye ntimi nyi omo videos ni bebre no ana ohye pa ntimi nyi ni ana ohye tebi eno abia sa ni ene mrante sika na me kase akuafo sekan ya na wo krom ho no na omo kosesae ene no mo de ti wo so ntaso kokko enna wo mo ko kyere wo mo nyina ye hwe kakra enti se wo hwe Kwahufoɔ mrantie ne mabawa ene bopia fie ho ebra na sojafo no police force kra bedu wo twifa wo so ena kyese omko yi maame de ne pie ene na asɛm na no odene pa ene na no odene pa na no odene ntimi nyini nyina ma mo hwɛ ano hye so enti ade a ya santo ayiye enye time so enya de papa sɛ na so mutimi yesa enti ahemfie odie ene pani bɛhwɛ hwade asekan no mu se kurekuro mu nyina no nyese bi o mu hyeda ne firi bi ba yo na ye wo man na japade a ye de be ma akuafo enna wo mu eba ni bre so saa no kuruma no koso sansan sekan no fi se mnantia ne ba ne tu akurukura mu de tubrane wono mu bo mu se wo mu ba bedi ewu time enye esese ye discourage saa de no enti yasanto ade a okoye ne Kwahu Abetifi no ahometi yi na wo mu yesa wie no a ekuro no nso no ante ase a wo mu twe ni si mountain so no nananom eba ye no mese video ni bia no ohye o ano ohye eti wo mu de ne fa mountain so yenhwe eti wo mu de oba hima ifa ba mi fa mountain so etwene yire de ne bese ne kroi a police for kura omo je omo me na pa o police for ne brei no mo ye ne kakra saa timi de ne call police station fi se ade a wode ye nanan ewo abonten no na eye no nguase nti kuro ma ne so hunu se ene ye won so no ese de sa pepepe tu awoka fi se anya nto a enya ntua kokuru je ja keke beja fi se so timi ko fa abonten so fo no on mu free baby timi ba ne eho Kwahu Abetifi yene adonten ema Kwahuman na ade fa saa kwa no so no na airtime na eno na obi tiatisia se na nanu min anyway eti said yet ni di na je se die kosi ne se
na nan oba pani wanyade ne mum ekwan a wode ohene ne fa so no wanyade ti se nei ono so hunu so ono mabɔ na dagya e de nam abonten a de woyɛ no ɛho akatua ne bi no mode ama no na ɛno akyi na asɛm no wɔn de kopie posi fo aso yɛ asɛm no kopie posi fo aso yɛ na yɛnkɔ court ho na yɛntie sɛ de asɛm no sitie papa ya wɔte fom yi a obi amana tra fom yi wɔno ne Abetifi hin na wɔka na asɛm yi Efira ne kwan so na waka no Abetifi hin a ye atemfo asiedu agyeman ono na yɛhwɛ no wɔ nkatamfoni so a ɔtifo me kwan ya manfo bi ɛde no afa so ɛno na manfo ɛhwɛ no ɛnyɛ mu ya ɛnyɛ mu ya ayi ofa yɛnkyerɛ mu yo sɛ sɛ nipa mienu na tifo mo ayi enti aha wo so bu sɛ so ai de wan hwehwe no wɔ soro no ɛne de wɔhyɛ jeans ne white ne mu de ɛne wɔyɛ wɔ hene no ono na ɛnhyɛ atade bia wɔ soro no papa kokɔ na ɔnhyɛ atade bia wɔ soro no no asɛm na yɛka ono ne atemfo asiedu agyema Abetifi hene ai ado mabona na ansɛ bia sika bia twa na ti no ɔma dre no papa no sunsum nyina afiri no ɔgyina te so ɔhene no ɛna wɔsi fam te sɛ de predia so ɛnkanya asɛm na aba anka ordinary person bi a yɛaka no to fam bi saa wɔtoa so a mnea ɛyɛ nokorɛ na ne nyinaa ne sɛ ɔba pani baako a ɔwɔ Abetifi ho a ɛdin amanfoɔ na ɛde frɛ no anaasɛ onim no ɛne yɛ asanto a according to maame wɔkyerɛ mu sɛ ono ene ko nyina oba eni na nkonwa a eba efi ewo Kwahu no ono anase through ono na busua mu ene se nkonwa ni nyina eba bebo aze ewo Kwahu a o chemu acha kwa kokuti eya abene Kwahu ahinkuru no eso na enum na mame chemu a odi asam na akokɔ ama court agudi binse ono ni oba eni na obi nim ni aba obi nim ni nti a ene dai meka ne se ade nti ndai anamontu a omo atu no nam suma omo tu se anamona na ate no kre ubi kuro mu abonyenye papa baye ade kire se Abetifi fo ade hia oti kuro mu nsama waka ne se won hwe emo obi mfa ohemponsa enim antitiri kom emfa tiame nso enim antitiri kom sa enti sa na afa ndia na kire kamia ye se eyo Kwahu eso ntofa na manfo na obi aba se ni se omo nso no ya do be sorry edia se suban no no kre ete mi di kan kan no Abetifi fo ni security fo don come apa so papa yi ade je tanka omo ntumi ambie right enti report so a free grounds buy bi no Bra Champon a wono ne ye MP obipie mu ho obaye so no wodi bibia beto na kwam eba assure nananom se wombehwe ama bibia atodin na mrantie no wono chi wo no wo chi mrantie no dodo no almost about 26 adunun no yes nsia chiri na wo chichi wo a wo do mo nyina akwa gina aseni bia na yenko na ebra nananom tena ase a wo bebo amane sesei na asi yenkwa kwa Abetifi mahima hima kwa Abetifi hima ano se sai kwa wadonten nanama amani kwa wadonten hima ena osai Abetifi hima yenkotie na no disem a asemi wode bae kwa Abetifi hima nana ama amani Kwahu adonten no yentie no Zongu sai kwa Abetifi hima mia na me yoko adonten ma o de se konkron ya manu anana ne me nsi nso mu ansa na maham ye nyina ya te de asi na sani onyame na ahwe yeso na yehunu de yehunu ensem ne baaye no eniema ekokɔ wo wiem ende social media asem si a 1 minute na trewi ase afa na nyina yesi Abetifi hima ene etu atefo na wotu no wieye no krono nsu buafu ama omapa na ho ede ne nam krono abonten so enye dwumada mintumi nso enwu fom emfa no dura enso se nipa bebre nimu a
Atefo ye menu aprekopre. Yenye abusia. Esan se abusia te se kwae. Uduru a e wo baabi adua bi asi. Oye menua prekope. Ne maami eye menekuma. Me so me maami eye ono so na pani. Ye wo me maso a ye bo mu atemfo nana ye nyina ye nana ene bo maso etre se ye fifie ba ko pemu ye funu ba ko pemu ade ne ye ebeye den ena metu se metu na de so a anka me kra me di makomi abeto na watoa ne dumadi so mesre enipa iwu ase asɛm ba mumisam yi ansa na makoka maami a oba ya ose ye friend great ya santoa onye yebusuani unfi ye ne nche busuato ena ye ne nsia kra nsu abusua ho asɛm da enti efi asɛm onka ho eti ni akwan bia se otu ne nan ana osi ne bose otu atemfo na mpo yekonwa tuntum e wona ntan wakeka na se na dwe nya dwuma ena wamansem nka fa yase eti na me koso masre mejira de na nati dom kan ye ne se ebambo wo ye ho ehia papa baby a yeti adwuma nyina esese yenya bambo esanse omaye ne hayi omantimi a de beto aye e wakwantu right enti we ye nana ma amani Kwahu Abetifi hima ene ono asa na ye Kwahu adonten hima na no bisi wode betu dwefisa asem ne baaye no ne nipa dodo na anim se wono na etu ne nuabe man yade so aye wachemfo asiedu agima otoso miensa Kwahu Abetifi hine a wono asa na ye adonten eduma Kwahu nanso na enye wono a na emum na ye the great ya santo a enei ne ho aba asem ya wono mum na akodi bone e de ahye Kwahu Abetifi hima nti na ese oba hima so ebe kire ode ne side of the story eba beto anso wa saaso na Kwahufuo nyina no wo mo hima Kwahu hima so ebe kasae efa asasem wo ya ho na medo be kono okakotie Kwahu hima so na dusem a wode ba beto dwa efa saa nsem ya ekoso na ansa ne be kono ma me nkohwehwe saa de we na me mfa me kire wade wo ha sei na nanano a ne ho ba asem no so no wono so be kasae na ahumiti o ohini wonka frapa nano de to no no wabonyanya na sabi woye kofo no ye dom wodi dom anim no eso woye se wo kire wo se wo bema na ajuman a otoso miensa achemfo eso be kasafa de to ene na wore hosem a okomu yintie no Kwahu Abetifi zongo hine mi hu ne ono so ayeye na sabre no omumu bia me omunyum se bibi sia ebesi enkai bia omantimi anyodwo me amfama mfa Abetifi abonten so me damu nyina se papa ni chire mete sele ni chire mu abo ajina na niema a womo yeye ede kire se niema womo yeye womo hine no emfata no na niema sere ne se yawie menya fa wodie se ne nana mo kae no eban bo eto da bi na no ahemfie ha kwahwe na me nko a enam se nti Bibia meninji manfo a ya no mtraye mbo animu a na mo to ware
na ebi hwe no to mumamu da bia de meka ne se ya mususu hwe no to mu se ne be no tafo bi ba mu be hu no na yeto da bi ati nana achemfo ajuman toso mi ense se edu ajuman toso mi ense se wodane manfo nyina ase eha wo ko mu dano ya woda ka se asem kase anka eto no na nei se woda so ti ase dia wodane manfo ase ne mom mrantie no ya na mom nana kakra ya mom twemmen ahemfie no fi se efu wonu mu eti se de wo ba be fa wonu no eti sa ya ahemfie de nanam so ye besere mu ya moma mrantie no ko no ahemfie ne peg ni adwuma bi mo ye na pes adwuma mama ye na wo koba so ho na mo ye ja kakra hwehwam de opepa hwehwam do bepa ne sakwa na we dey sidelines me anam dey film se be ya mrantie nani bagi ahenie ho no ma ba mo nchen fi se ye kwa yi se de nananum bi ya no ya ahenie no mankoda ne bebre ni ani jim aso mo nkon no ahenie biu iti nananum ye mesre mu ada ya mo nhwe ni yi na mo mankora no so nyina yi mna bunu no mrantie ne maba wani nyina yi na woni agem no mo ne be protect mo wahene yi nipa so said de nana yi kan said na kosam okọ mu da ye wada yi se nye nipa ne mrantie ne botwia anka oba yi a wose ye friend ya santo yi anka otwifa no so nti said de nana kan na rehosam okọ mu en wo sere se eya mrantie ne momra na nchen nana se ya momra wose loto no ya mohwe mu nya wote mohwe mu kakra mu ya mu wani hwe mu achi so yintie nana achemfo yintie ya na mami ko mu do me da maso papa na sa be na dia chi anse dom no ewo ha ka me yi se ne to me no e be to me da bi ere da na sebe pedi asan se ye tena wo ma ananafo eba na se ye be kidnapo kroso hene a eye abakosem ededa ho egu kro n'animu ase ansa se be pedi asan enyimi ni se nipa no aba wi akete no etuo no anu wo nto no na wo ya ye wo adwen se on beto abobi bria de me ko no mi hu se nipa gina benkum ni nifa na so na mtuo ni tutuo nti no na ye se wo mabo na so bria ye tu ye di se ye yadonte no adonte de ye yadonte adonte no ko ba ye tu ho anamo enu nti ni kirem ansafo wie eti eye achemfo asi edu agema atoso miensa eye Kwahu Abetifi hene ena kosam eto ne da ye wada ya santoa the great ya santoa ene mrantia omo ye tutrafo ekokọ no ti so komo ko te kaboni kra na komo koye no a ekromofo no agi twitwiri omo so ko ya eni sa mrantia ni nyina no omo so ate omo so nteso kokọ a enne aban sa aka wonu nyina omo gina ban kokuma omo di asenti sabre ye de omo nyina kwa kopie court a se court o hwe na ye di omo asem na asem no em se wonu matu ahyeda edomas asem na kwa atu ahyeda ye besa do mako court bi na afi no magya sem na de amamra ne mra so ne wonu adini nwonwo no na de kosi enso wo ho no asem no ahomete se de meka no wo hwe videos ni bia enhwe enye kura anti nananom a trankonwa wo eastern region sremoada Kwahuman yekura sabe kuru no tumpon nipa titire ni firi Kwahu eti ya moma aheni yesu hia kakra mo amufiri Kwahu susu no moma aheni yesu hia kakra na monhwe ne ye na momma nkoda no maburu ne mrantere babaso ne nyi aheni hu na ye ma aheni nya fe na no ne bibifo de no ne akanfo ye dia ye ne wo ho e besra mu ye nya ta ne ma we mu de minim se bi kura timi si se ye ko di kodi mranti yako kidnapu obi na dabi anodene papa de yesika kakra bi a ebi a obi betam de ama mranti ene be mo makoye de omokoye no time so anodene pa o she video ni bi anodene so
eti yɛbɛsrɛ wɔn sɛ wɔn na bibia enye bɔkɔ na Bra Champon a wɔyɛ MP no so asɛm ba yi okupie mu hɔ na yɛntie asɛm wɔ no so de to dwa United, they see what beautiful. Kwahu baha, nipa be 26, 28. So I'm be kidnapping Abetifi. Hene of once on a acting coma hene. I'm be kidnapping. Yameda Roma. Yes, I come in a children in a Medomaku and Coco police station. I tried the Omeko court. Be a woman more. You did do more, you know, you did do more. Abetifi ne kwamamu na imwaju afizwe bahe me say imwaju everything is under control ohine so e wana himfie Abetifi hine akọ acting kwama hine e wana himfie doctor for abehwe no police force so any no abachutwe nkomo omani na kwamani na wo Ghana ha nkran agochire Kumasi Tamale Obianco Kalo Kumanto and to the young. I'm bonny for a more touch or more years I did. You be making sure Samra, Eduomo, Ebeti, or mine Kalo Kumanto, Medamas. As right, it's not just say Bra Champon so dia one no member of parliament na one ye MP na oba ya obe rescue Nana Ajiman see do achemfo a otoso miensa obebe rescue nti wono so na de de tu da no sabre ye de mrante nyina ko gina court a ye do nyina ko remand nti ya remand wo mo court remand wo mo a si wo nyina ne ya santo wo nyina no ye do nyina ko akotu abai kokoma case no omo di wo masem enche na je se de kosi wo Kwahu no nti ye besre de beda ye beda nana no ne wo mo a boa ya ne nana wada so tiase a boni bia nhye danto ne sa ene ye nuanom Kwahufuom nyina no ye mom nyina yakọ na asem we de mutiri nkwa o wo hene nana wo tiri nkwa Kwahufuo nyina mutiri nkwa pa fi se na eye bone na aba maami ya wodase ye ene mrantie no aba on mutiri na nya de papa a senka wo mokwa akoye ewo kurum ho nti ye beda on nyina ase na ya santo ade em se babi aduru no ono aso be fesi Ghana emra fi se wa mama mre ne amane anya adwuma nti obi fesi Ghana mra we ni ye presidents e da ho de ma nkuru akeka nyina ye nya ne ntie se kuru nkitinkiti bi wo so a enipa ni pese wo mo de mra hye wo nsem kwagia kunya ne by force ni nyina wo ho a security measures no ni se bambofo no se mo de mani to fo na kuruma no so no mo nyina mo sorry na mo protect ade a ehemodia how the reason so the reason so yeah it's all about see you protect your traditions and culture drew amamre ni amane so abia obia na na ye no ho asamu ehia me de besia sei na ya to aso na that time ya no share video no like e de amaye ye frame ode share ba me da mo nyina mo ase ye beto aso